Ananso da for man kwanya nkopon e de akyene ba dan dan nyina se nya metena akunya kese esu a ana me dit bede mu chia me kasa de chiwa mabomode enso atimi e de afi nana Kwasi TV ena waso wani enyina gusu a wo hwe bi na nso wutie bi dwumadi abena bi nya de bo akoma atundin se nana Kwasi on the street no ana emra so nim se dwumadi en de chinchin mantem bia dwumadi be ekosu bia no e bomode ni atimi afa ama na ne aba bepi mu achim ebu akwa traditional eye area mu ene aba bepi eye das bre aye bi ahwefo sukwa bi empeso aso eye achim otwere so na ne ba no de nti aba bepi mu nyina ne se afasha afi biara nana ene ne mpanifo ade hyeso ya tuni se ye Akwantutenten no emre asan eduene ede dwumade no enso etimi bro aba befa dwumade nyina life enso etim dem na Akwantutenten no ana omumu ahodro mieni e wode bode ba nkasa ye bodwa data benu ye fe ne Mpae gum weni an bibi kuma bi kakra bi ba amamre ne amane ne de ye nya ba kokora enso entim ya amamre ne amane ne nyina enti ke ye hu amane ne amamre ni ya edwewe achin awie ye no modern enso etima kwa kopima ye oba tampa kwani akwa enso ho na no enso yakwa kopima amamre ne amane kwanya enso ni fa so ebaye ene ho akande bi de wose ne de wose ye nyina no ene abetimi abomode ehune nyina tika monyu kasa fidie no ane kasa mfoni no enso entimi inframpanifo kasa mi se ye de to ene ye pam eye cement me ka se dwumade bi ra wudna pese ye bo ho dawuru ma na etimi etre ko akira ya homa bofo no go screen ase bomade na beso ya se na dwumade yedi nyina no enso entumpo enne mosomfam de dwumade ho chiam eye mosomfo atem kwana na me mubure mu ode hye ba kwaku be yetwe ho ba ya de ensem ne mankasa enso atima hyehye so Samre una biema samre no kasapsa abade biema Odau man Odau imamo Odau man Akwantutenten abasha Akwantutenten abasha anadi ya say ai na ya pase kuma oje potia data na kese o ya pase aya Mpae Family Chesantia Eba ya simple opposed to aye one na mata kunya ana family Eba egwamu aba betna se one Eba egwamu enso aba betra na dwumade nyina no ya bomode enso etimi ede ahye so Santia Eba ya nana ya simple
another secret of course hobby aye bi ahwe ɔde na pamfo ɛna ato santia wɔn ɛnso ɛba ɛyɛ ekwa wɔn ɛbɛ dɔm sɛdeɛ mpabrɛ ɛne amade akyia no odupɔ anɔhempɔ ɛnso ɛba ekwam a ɔyɛ sɛ ɔsɛ obi biara ɛnso bɔ dupɔ asɛre obi biara ɛnso ɛbɔbɔde ɛsɔre ɔsɛ obi biara ɛnso ɛbɔbɔde ɛsɔre ama no so ɛnso ekyia ɛde okuo ɛne edidie ɛma de edidie ɛsɛ no ntu hu kasa mmerɛ ade hyia na temafoɔ nyinaa bɔ buburu so ana wɔn abɔ bu so a yɛsɛ amanneɛ ɛne amammerɛ no saa ɛna ɛwɔ sɛ yɛkɔ no saa ɛna ɛwɔ sɛ yɛkɔ no yasebrɛ ayɛ bi ahwɛ ofosu bɔbi ɔdawuman ɛhene ɔdawunimako hene ɛnso ɛno no ɛna saa mmerɛ yi ɔba adwam anaasɛ ɔba adwam mu aba abɛtena ase wɔn nananom ahyɛ ɛne ne bɛtofoɔ ɛna ɛba no saa ɔmɛka sɛ nana kwasi tv nana education and entertainment round ɛna wɔde egusu hwɛ na waso ɛnso etie eyi ɛna egusu a wɔde akwasi pɛlɛ bi nya ne sɛ saa mmerɛ bɔbɔde esi mantɛmantɛm yɛayɛ yɛahodoɔ ɛyɛ bɛrɛ ɛwɔ so yɛbɛboa aman no ɛwɔ ade kyerɛ yɛbɛboa wiase afanan nyinaa no wɔde ɛnso akyi abɔ ho dawuro na bɔbɔde ɛnso akyi ɛde ama bɛsi ama yɛ nso sɛ aboa yɛnso yɛhu amanneɛ ɛne ɛna wɔsɛ yɛne di na wɔsɛ ɛbɔbɔde ɛnso ɛsiane sɛ saa bɔbɔ wɔ yɛ na bɛbu kurokudede ɛnso amɛnya wɔgyina Sablo bidra atlas esa dasbre atlas dasbre atlas amana amana atlas dasbre atlas ti ya beti atlas na sa The king is coming to talk to the nation. yes wow ah la ya ko Achiame. Butie. Siapa? Omai. Ao mai ati. Siapa? Omai. Butie. Edi kan ye beda nyame ase. Ose di kan ya beda nyame ase. Sɛ ɔhwɛ yɛn So afini a finia. yɛhyɛ fa Chef. Butie. na mebɔɔ dwa Ose ya finia chef oboda. berɛ a metena akonnwa so. Ya tia ko. Ɛnnɛ ɛyɛ mfie mmienu Then ye finia. a nananom abusua ɔman ɛde me tena abɛnwa kɛseɛ yi so. My receiver nananom de tra ba na kase so. Afi o chef. Yɛde aseda kɛseɛ Akraso de asida kase ɛbɛma DC na dis. ɛne Ewura Kwadwo Ɔpɔn Nkrumah. Ani na ko do pon. Na yɛde aseda ma Ghana Police Service. Mapakamfo Medikrofo ɛne matena nkonnwa ɛne ɛtwerɛsoman sɛ mfie mmienu ni a mebɛtena abɛnwa yi so yi
Tumedia medisi manim no. Ɔman no ɛne nipa amabubu mdin nyinaa abɔ mi chidom. Ama baabi esi adiduru yɛde adu. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ afahyɛ ɛyɛ ade a ɔman kuro biara ɛwɔ a wɔde pagya mpuntuo ɛba ne kurom. Ebra me betra akonnwa yi so na me hyehyɛ sɛ ɛhu sɛ yɛ kuro twerɛ so ɛyɛ Odau man yaka akyi Ghana akora wobɔ yɛ din a obi ehu ti me de to akwan so sɛ ade a mɛyɛ a me de pɛpɛgya twerɛ so Odau man ɛne akyemansa ɛyɛ afahyɛ ɛno nti afeso yɛ no yɛn nyinaa bɛdi ho adanseɛ odwa kɛse a yɛbɔɔɛ ɛnam so ma ɛtwerɛ so eduro amaaman nyinaa so ɛnɛ wobɔ twerɛ so din a na yɛabɔ akyemansa na yɛabɔ ewura kwadwo ɔpɔnko medin wei yɛ ade a ɛnam so ama apagya ɛtwerɛ so yɛn nyinaa yɛnim yɛ sɛ kafini na kɛnɛ yi ɛne na ɔtwe esi mu yi ɛyɛ afahyɛ kɛse a na kɛyɛ sɛ ɛyɛ ne sɛ ne ɛyɛ no afi etwa mu no ɛnso nneɛma baako bi a ne to sin eti ɛntumi ama sɛ nhyehyɛ na ama so ne nyinaa mu no nananom ɛne atra nkonnwa yakeka nneɛma si animu sɛ ɛkyerɛ so paa so a afidanse sɛ afahyɛ a yɛhyɛeɛ no yɛbɛsan ahyɛ bio na apagya twerɛ so ɛne Odau man ɛne akyemansa ɛbɛyɛ nna kakra ni ɛna yɛbɔ odwa ɛpa a afahyɛ a ɛyɛ ɛtwerɛ so ɛne Odau afi biara yɛbɛhyɛ a edin a ne da so ɛyɛ Akwantutenten ne sɛ nti ne sɛ Akwantutenten yɛn nyinaa yɛne tua sɛ nananom ɛnante firi asimagya kokoben kwaye bretu a na efi asantemam ɛko di twa apra ɛnante ya di kopie asase a na wɔn ato ne din ankani ɛyɛ bia hɔ sɛbe ɛtwerɛ so ha bebree ate din but abakwasɛm a net ɛkyerɛ deɛ na wɔn na wɔtwe yɛhyɛ nhyehyɛeɛ ase ɛne dwumadi a yɛde gu akwan so no ama ɔman no akɔ akɔhu baabi a tete no nananom bɛsoɛ ansa na ɔmotu aba ɛtwerɛ so ha adeɛ a mede to ɔman n'anim a ɛho hia me bebree ɛyɛ yɛnsuo a ɛwɔ ɛtwerɛ so ha ɛtwa ɛtwerɛ so ho ahyia a ɛno nti yɛnsuo a ɛtwa ɛtwerɛ so ho ahyia a ɛnam ɛno nti ɛyɛ asuo ɔbaatampa kwani akwa ɔbɔ adeɛ ne pɛ a ɛwɔ mu nti
Enam menhyehyɛ pa a mede gu akwan so. Yewura DC ene ye MP yewura kwadwo opon kroma. Ehu anamo a yetu nti omo beso ma omma ban so te na ene Ghana ban ena Ministry of Tourism edi sikapuduo eba ase yemfa pagya kwani akwa tourism enan oman nyina di ho adanse se efa edi kan no aka akra bi na ayede na ba wie eya dia eye ma ho a na ye manige se mfie mienu pe a me betra akonwa isu se dwumadie kese we aba atwere so. Yehwe Ghana mamu ha dwumadi a tourist for enam DC Europe on kroma eni mani so ade hu abatwere so hai we na toso miensa e wo Ghana ha ye wo ba ko wo gun so ye wo ba ko wo kakum ba na ne ma etwere so de da sonko no eye adwen enam a ewo nsuo Niema etwere so dwumadie ye sonko ewo se canopy walk miense wo Ghana ano eye adwen a nananom ahwe so ama abetu enchima ye mresu eye sonko woni nyina mu ukoka kumpaka eye kwaye eni akun ena akwa na nte so ukobun so ha eye nua ene park ene omo aye saadie edi afifa so but ubetwere so adie yi a wonam soro ho no na brodo kraw no otu ogun so no na wo hwa adwene a wo hwa na nwanwa enu nti ye mesre omanfo sa dwumadie bia wudi na wan fancy seye enwu ho ammo niema no ho ban a ye ni beba ho so no na asei se ya hwedi ye na tenso imu nam ya mo ho ban na esei ya ye trimu po a ye didi se edwuma no ebeye kwa ete fidi na ekoi ensu a etwetwere so enwu ehia kumgetia ahomfra atesu yenya batampa kwani akwa ene nsu a eka ho nyina obi biara wunim a wode dawa ba kotu nsuo se wuyi munam obi biara wunim a afi beso opebesi ba ko boban e wo nsuo num se wo hwe ayi munam yensa ka ho a oni nananom emra ebedi enu twamu nso a ye besa de wa maban na asotwe bia wo ho a aban so de ama yes echiche ade aboye nsuo ene ye nam ehu ban aban hihye mu no yesi ensuo bia untimi no ehu nsuo no a chense uja anamo oha
etu nsuo ni benkum ene ni nifa sane ebeya opesia ensuo ne nwe enu nti mesre mo obia wodo na ensuo bi da wo pasase so hwese unomu nsuo no ni titru ye omo ye mo onhwe yi se dwumadie kase abetwe so kromu ha ye ni hu agro ni edi obio eye ye police station oman bia wo ho na bambo ni mu a oman no oda wonna enu nti na mdisi mani so se twere so mesi police station nyame adom ya anye ne ketwa ukọ ye achimansa efa wodan ekosi ni wa brimu a police station ayesi ebi ni baabia enu nti ebra yedu baabia yeduru no e ma police pani asote se omra mehwe na ensakre bi wo mu a omo nkyerɛkyerɛ ampa omo ba behwe manem emiema yeso ɔkyerɛ ye no ɔkyerɛkyerɛ nyina omo ba unu asɛm omo kan omo se police station no ayesi si etimi wia etwerɛ so police station omo be ma ye district ai behwe ye patemo enyina se eni suadi won sebe efiri baabia na emum eye me tikitu ayi a sebe edwen ekwanimu enam de sai hihye egu akwan so enu nti baabia yadure se ne emre bi etwam oman ni nyina kebo ne yade kwasafu dwuma bo aye no ne ekoyi no ye beto aso ne yankoyi e besesem enu nti na America say masan kofa cement bag wo ha aba begu ho ye wia fa hye yi a efiri juada eko police station ye eko ho ye maye ho abosome 9 ese police station ye wie na ye de hye Ghana police service nsa na omu bebia no na twere so bambo a ye hwehwe no ye nseka na chimansa ehu se achimansa ye nikura no yenya district police station bi kura ye bewie na nyame ye yadomo na anya district na bi kura na pagem ko nanim esa bi ene ma papa ye di begu akwan so enu achi mene o man ne kan se secondary school nyame adaroma Methodist afie last year omuye wo munhia mu etwere so na Methodist e wo Ghana nyina omdom ani kire yetri ye se wo modikani aye presiding bishop no etwere so ha e no be start in djumadi waboya no ba esi etimi manasase a eye to aso school se beye college se beye nursing anase bibia oye beye yie no ombe yaman na me no mo kasei na bi asase ekaduonum ya ye ho nkrata nyina se nyame ya domo a next week ye de koma na dwumadi a omdi bedi amatwere so no omo aba be pa ho nto ni edi obio ebra me ba ebitu anamo ene Ghana ame eko kasai ema Ghana ame sahin kechire me se kombenya sase a eye jungle welfare training center omu bebe mu ati so mo unsa chi ase baby omu wona sase ni sha it is enya sase ma omu ba besi training center kese ewo aha ombe de kese ma the whole West Africa be entity bia asojafo eye jungle eni nsuom eni omu ekun asase so no omu abeye omu training wa ya pagam na twere so eni enkuro be se dunsia
a church as what's why a patemo had. Oh, Yare, another walker or bad beer. One free her. Uncle for us, an answer or down. I have a yetia. Am I? A dear what this is. I said, dear way, dear. Me this you so say Uncle to your bone room and him. Just of mine. Madam was it. One ra and Guntabua committee for butcher or mine. Me do my dear beer, me accountability. Yen me yes and gunta or mine on butcher or mine. There be go ye, there be uncle ye. But my watchers for a pass say a free meeting and run it down. A transomatra to see a young conta. It me young conte fresh as you could see everywhere. Where mammy who said a treso titinoa near Cassia be young conta, a bosso bar whom you know. Now I am to qua, no conta na dear good. She said, treso, say, she's all minor person home with him. It me do minus. I want to try. Omunyai. Emma home young content in the way. Mister Amrantie, any committee for na abano. As I'm going to our year, and your man go ye beer. Omufem wakwanso. Na no munchia. Na yanhwese bepense pension. Na ne anto ye de betu ye. Na echire so akọ nanim. Sabe. Oh man. Now you man to. Now did you maybe? Now went me a moon content of mine on. Ocas won't you to offer be all your day? Won't you? And ya no go. Ocas won't go a man to Macra and opera a bayetting. Yabun gon terry. Meaning ye said, I want dear this starting point to Jumano. Ye besan chasse. Now yapim walk with him. Then ye may be any moon now. And toss off a dancer say. Ah, yes, Shafano. Na minim say, your police station, any your tourist, any hospital, your secondary school, and I said to us, so project be a chance of rented dear. After dancer say, now you're calling him. You who say, I fear you do, baby. But send your man, a new. It phase 2. Yame aduma yewie afashi. Ye beto phase 2 so. Ah, e bedru afi e beba ye hyefa no. O obi o beba twire so ha no. Oba be hu say e twire so ahimfie. E ya ahimfie a e ye kra behwe. Say yesu wo yewie ni ase aka phase 2 dia. Mo nyina mo hu say ye wo bibi pa bi ye den e wo ye ni. Me da o minus me da DC yase. Me da honorable okon kodjon kromase. Matra nkonya eni apakanfo. Ah omo boa me. Ama ya chichire twesoma. Me da omu nyina ase. Maka sa wie ni aka yanim eyese ye nyina beto santen. Na yakokwani akwamu. Na djuma pa. Ye wura DC eni okon kroma. Eni me ya ye no. O mine nyina nkwohwe na mamre kakra aka yemfento so ni ye wie ni sa ye wie enwumre e bobe ye nonso a o mine nyina ba behia ne ni asofo adanyame ase e wo baabi a nyame de ye aye den abedu ye wie asore no a ya frɛ artist eye nyontofo a se ne ye ne last year no o mu beba no mu aba beto dwom e de age o mine nso Madam was yeah.
Some somebody who saw channel. About the alcohol, a year a super tank when you come in the airport. And it's very close to Janet Mamufoli, the president of the Jacob. Mommy and mother, number. Yeah, but also, as I hope I don't know. They call your power from the Mama Garden City. If you actually trust, yeah, just when your job was made. My mother saw a portion of TV show. I was a phone, so that's a million of Tanzania. Mamma, so far, so we won't be there. Yes, we won't be there. Mommy, na afasa abaso afasa abato kwesima afasa abaso afasa we any the atwam hu ni say we na taso mienu na we no kura ya ketwa no na ya twa de di kan no sa we na se we na ya ketwa ba ya twa de di kan ale musu ani ade papa na ncha mu ani ade akesa ye hu bi sada ani we ba aso no aburu ya so ada mi le aburu ya so esi dia wo hi we ni esira enkwatenten nyansa ni ahode amma no na wo na ko nyan so no makokura no ma head of money ya ya da se ma mo se mo afọ ba na kwati yesu ko pa mo ho ye pa ya me adubo na ene mi je no e koso o de o ba to fia trasia if you try so be atiniba o yo atiniba o ba tina ha no amabra bi na koso afase be na koso we any de atwa mu hu we se afase we de etwa mu kura ya ketwa na so pa o ta ketwa ba so pa o je wa ni adiye pa ani ade pa na ka o ni na eko nsuo ni me no ba ko eni samro wa ni agina we ya bi twa be na ka che na na ni be ka che na se ba ne mara koso o mara ho de wo tre ni sie wo ko so anya sa ma no o mara ho de ada na se nya mi sra no ya da se ya da we na aba afase o hu ni se afase we ye mi hu ni se ya ka se ki ya fa ya bu na so no afi kura no aye fa kura cha fra se na ya ki tro no ma ya fa ya fa fa e ni se fi ba ba de e ni e ba be you put to be ya ka sa afase ko baba me sa fra ta ma sa se sa enti na ka tin na aye bi adwo so bi ya ka sha na ni se awrade ma no kwatenti ahodi wo na de wo ye bi enye ye na atwo so e be di afi ko vie mienu se se ye wu twa so a ye hu ni se afa aye wo Ghana man ni su bia ye ya ka no mami abada was na awo me ma kwa bad na kwasi Mr. Akopado mo ya pa na apato free tira so ya say afase bi na bana we hu ni say me hu ni say na wa ya ade we ko so on shane ka se wa pa yegu e ko le to bi dia wa so on shane ka se wa ya ade pa aye ni so it wani ate pa na wo ka se na ni pa ni fo na ni fo sa ya me ka cho no ya me so mo de o mo yan sa so mo di ya ju ma ni bi no fa na ma tro se ni ya o ba chi ra se no yo wa here o tun po aje ko ni ti ani so ani ho ni mu wa ya aje wa here wo wo pro ni tun po e ti na ni sa ni sa pa na wa le po ni wo ni sa wo ti me sha de mai o me ya da wa se ka sai anya me ma me ba ko o me wa kwa da na kwasi TV so yo na kwasi TV e dis na ko pa mo ho ye pa me ho ye pa na e dia ne na o fi an ka be dodo won da be be bi ma pa se en kese na aye bi ahwe me ne no na ti abo te yu di desi me ni mi amale le wa fa sefo e ti afa ye ni ti le fi abo ti ya be be afa se nche ma o fa abo ti afa ye ni ti abo ti le ba ye wow a mi be hwe a me ba ti ba be hu na ma me shi ade awo yo enti ba ba tu we bi ade ya ofe me ni ade me ni le wa fa sefo abo ti na ga se ma ni mo ane ro ye ni ade enti se no si ye ku e try e na wo ka tre na aye da no ni ya me ga che na yo bi ara sa wa ku na kwa so onyi na awo mari ya janasi oda wo ma eto ma janasi o me ya so da was